Enra Asante Mine Council Tenase na nima bese enum ho nsɛm na bɛto dwa. Yewura otumfo Asante hene na tena dwam. Dedi kan no oda nananom ne nipa oba na ahema yi nyina sɛ obo ma ayi no yɛ nkoso na ɛde animonyam bre Asante Mine. Osan kyerɛ mu sɛ nananom bia bisa sɛ dwira no Asante Mine benya atwa na no hu sɛ bi mu hyɛ danim amamre ne sa na ɔse sɛ na ahema akɔ ne suma akyi no de ɛwɔ sɛ yɛpɛ foforo yɛpɛ ne nsia nan mu no ɔba afia na ahema ayi ankasa yɛ ne wia na rempɛfo abɛyɛ ɔmo ne ma yɛdwira nkonya no ho ansa na etumi atwadwira nti afi de ɛde ayi etumi atwadwira nti etu ahyɛ da ɛno akyi no ɔkasa fa sɛ nananom bi wɔ hɔ no ma ɔmo nim akade ka ɔmo adwa ho nti ɛnyɛ ɔhene bia na tena pakan mu ɛnyɛ bibia na ɔhene bi ɛde yɛ ne ho nanso afade bi wɔ ha ma ahene bi wɔ ha mfata ɔmo anom afa na ɛno akyi no ɛyɛ wura nkonya asɛm bae na wura nkonya asɛm no na ahema ɛne ɛyɛ nkoso ɔhene a wura na ɛtwe ho na nkoso ɔhene no pɛsɛ nkɔbɛdane wura man ɛna ɔmama bi mu ni madane kakra efi sɛ ɛhɔ no bɛma ne dɔm ani dɔm kɔɛ nti ɛhɔ no yɛdi agyade nti yɛtu kɔba sɛ ɔhene a ɔkɔɛ no ne wɔfa sɛ so ɔhene bitia wɛdi hene nti no yewura ahyɛ sɛ wura man hema nkɔpɛ de hyɛ branch a obedi wura akonya ne mra na abɛkyɛm hema so ɛde nipa ɔpɛ sɛ odi bɛkyɛm akonya no abɛkyerɛ yewura ama ɔte atum sɛ ɔmofa no kampatam na ɔmokɔyɛ ho nneɛma na afi ɔntumi sae woyɛ no firi hɔ no ma Kwaman hene ba bi sae no na nkyerɛmu kakra bae baako ne sɛ Kwaman fo firi adanse no ɔmo di kan kɔtena ɛyɛ ɔfen so na ɔmo firi ɔmo kɔ ɔkyiri kurom ansa na akenya ase hema ɛkɔsrɛ asase ɛma Kwaman fo na ahyase na ka Kwaman yɛ di kuro a ɛwɔ Kumawu ase na akataman so ntɔkwa no mu no ɛyɛ 1826 no bɛma Kumawu hene ɛkɔ ntɔkwa no na ɔde ɛyɛ Nana Kwame Ayinsua a na ɔyɛ Kwaman di kuro ɛka ne ho ma ɔmo kɔ ntɔkwa no ɔmo kɔ baa ne firi ɔkɔ no na Nana Kwame Ayinsua hyɛ ase ɛfrɛ ne ho barima adan a ɔsɛ wɔ ne barima Kumawu hene ne kɔ ntɔkwa efiri ɔkɔ no Kwaman ahemfo ne bi su barima na edu baabi na ɔmo gyae na nansen ahemfo ma ba no so na ɔmo so yisu nti otumfo ka kyerɛ sɛ oni ho kwan sɛ ɔde barima ne frɛ no ho barima de ɛno ane ɛyɛ Kumawu na ne ma kakra kɔ so hɔ no akyire kyerɛmu bi wɔ hɔ a mede bɛbrɛ mu